memo akwaba. Yeah, no. Na bibia boko de. Eh, na so nya small. Yeah. O ho ayefe. Da bia nya small. Ano kura mom. Na na combination here two times. Yeah. Ho ayefe. Yeah, me that's. That's birthday near da ben. September 21st. Nkroma. Yeah, we nkroma ba. Yes. Sa. Did you have Ghana for nkai? Na enu ho kura na shadani. Na 21st this year dwane. Mo ho ayefe. O ye manyame ani. Sa. Ya da se papa. Emza atede nde oguso awoje abasobode no. Afim so we kan wade the third time one. Yeah, me di bi sign aba enti. Tembians me de ba me pay ni 22. Sa. Oze we buy ye no na menyamfa na efufuro meka ho ebe 2 months ni West African Medical Awards oba ho de me bo doctor nya best herbal facility ampa so we dey at say 1+1 ye 2 ye wo me na 1+1 ye 2 ebisi na ye 2 enti wuntimi mfa best herbal facility e ma obi wo omam ha Ebra Medimafo Herbal clinic esisi na ya sabia fe ya omu free amana no kraba omu so omu hu bi sada enti ya facility ni de e di say West African Medical Awards collaboration with TMPC Traditional Medicine Practice Council for cassette yema doctor best herbal facility where ye Ashanti legendary awards with ekoso ananu yi awhwa award na doctor enfonyini demfifi pepe almost research ni bibia kide say ye ka West Africa ha doctor ye best herbal doctor ya na chino obia eni ho enyanwa say Gambia fo afrem say omu hia ye nipa ne den en kese from ofrem no enya asam ketwa doctor nyuma pa obon wo man Ghana mu no efi se bibiduro ehya ase ebi ensi da entenye won se traditional medicine for herbal doctor abaso efi se ye nyuma na ye die no ye se oduma ye ni esefata abasobodie na enye wenu na ema yitime ye de the doctor tia ne ho ye ne de pa ne se obi se na mentumi nsole me ba Medimafo de tam to so no ma sorry obi so mentumi nante me ba Medimafo de tam to me so no ma nante obi so minya stroke na ma no achia na me kasa enye Dr. Tam da so de tam to me so no ese mitumi kasa kama obi se na mani enhura de afere me mitumi fa bible to me ekenkan me na ntwe atwamu a me hunu ene de me na abo ntete akora atwamu a me huni saa niema we mu na ma Medimafo eye Medimafo a ye true challenge se obi se me yare me ko Medimafo na me ho antome na makoba be ma me ho atome me se saa nipa no da bia metrochen se obi wo hosa omra ebi ni be bia se waba Medimafo ye last stop obeduru ho a nyankopon adom ebra ne nyamedia me ni bre ba da bia me ka se onyankopon asam eye no kore na nasam eye trodo onyankopon efrititi besi enne se opo obi edi tumi ahye ne nsa se opo obi di wo man agya no se opo bi di nasam asoma na niko etifin epoye anafo atoye no hwemo ehunipa obre ne ho asem nipa yale hu hia ne chensika enipa owo ade ehumoburo maninia no de ashenensa enti nyanwanwa se onyankopon de ayare to me eba ewiase ana eba Ghana memha no de fa Dr. Tam da so efri se Dr. Tam da so eye mobrohufo enti no obi ba Medimafo a onkura sikampa yetumi emma na duro na okọ obi se me ba Medimafo na me nkura sika na menye duro opa omra ebi enni Medimafo Herbal clinic many me doctors nyina akasa se nipa ni beduru wo pe na wo nkura bia kakrampa obenya ade afiri ho akode se yede emma no wo Medimafo Herbal clinic gi obi a wawuo na yenhia no wo Medimafo Herbal clinic se unwi na wo tinkwam
na me hwe papa bi adanse die me hwe na me ti ni su o se doctor ye kan me kan awufuo ho ya aduru anopa mabusuafo aba begina ho a ye papa nkrofo ye yi mi a ye be pa me no edi hu se metumi keka me ho kakra ho me na se ewo ho kakra ene ye san de me ko ye san de me ko to condemn na me se se wo ko D4 kra wo bi ye fo ne condemn wo ho ya obi enti mi ma me hwe wo papa say omuso omuhu bibi a ye fanye ne biem enti na busuafo me fa ne nkofie na se wo filimu a omode na aba oso omubade ko to fie no a wada ho omutwe ni wuo no ne sofo na behwe no ka kire ne se tam da so ji se de wuo ana yesie no epe na ye mfa no ma Medimafo Herbal clinic we die wonyanwui home kakra wo ne momfa no nko ye tam papa de ne ba Medimafo Herbal clinic wono adi adanse se ye de ne ba ye no wentimi amfa ne nan anka fam efisi ese ne kidney ne liver nyina asai ya wa honhoro se ebi kura se ya bodudua ye se wafa obeyere ensem bebre ni nyina mu no se na eye yale na eye no ye de papa ba na edi na otwemienu a insira ene yen awula de nyankopon wi ase nyina tumfo no se wa hwe yen fom so na woni yen edi ne yie ebra nipa prepa ayarsa enipa ewuo na onyankopon dom ode ne doctor tam da so abeche Ghana mai kwase oyare ni bi obepaje nani a kire Medimafo Herbal clinic no insha Allah obenya ayarsa papa bedur Medimafo na edi 2 wisia wodi adanse na wo hwe enkrata ahodu ekura no ye de enkrata je ye reject no se obewuo efise ne liver ne kidney enye adwuma ebie me ka tire obi o hem se ayaresa furi nyankopon emfiri onipa ene Medimafo ama emfidie enipa nim die nipa so ehuru nyina aye nkugu kwa yale bi se emfidie se yale bi ni aduru ba onyankopon asam se otumisa yale nyina afeida ne da onyankopon asam edim kunim enti once again onyankopon asam akire Ghana fo se ye ni yale bia ni wiase a eni aduro ho yale bia wa aduro se mom se wo chinchi wo yale na wo yala wa chinchini a enfie du no fie dio no na wonya aduro a enti se wo yala ni eni aduro bia wo kono na omuni anu aduro ba obe pie mo Medimafo Herbal clinic ya nyankopon dom ayaresa aba amagana manyina be pie mo Kumase abu akwagogo doctor wo shebra to yale yeso wo kana enu ananu wo kana nsa enenum no nsia ne brempa ho na yarefo na atwe di se doctor tam da so be pie na eya da bia me bonk na fo aba so se womo ama enkna kwan na ye tie ade a cheno pem ubetima hwe nipa toa so be 20 akra tema de ono for dropping 5 chese eya maybe wode ne mamia ba ho 4 times da bi obo for dropping 3 tema anam so eja anti kama mi de adu din ku wo no betimi afa VIP club of the doctor ajan me mami ebra o yale ye hospital baako yakọ hospital baako makomnum baabi hokura yam mokakura no 150 180 200 million na eno medene tinkra mehwe no na yaba wade me kakra bi na me fa drop it ni free temaba Kumase a sika ketewa bi nipa hu se wo yale na obetena baabi a eben wo na wase wada agye akoto sika guo ena sene ha fa ha koye wei mesi ayaresa enye mfidi otom ayaresa ye duro oba Medimafo a ye massage na ye de niye hini nubuna baza opa ko she afidie mu because anano ma bi free wo ma bi free akra wanya accident na the 9 ebuo ena ye ma ye dipa no ye massage ne ko massage ne piano na ehye homano aka say doctor sa papa wo de o bank na ya for the wachi na machine mi hu bi da the wo osinim ba bi Adom peshe Medimafo be piem ho
what the nsa fa onipadua hu a ohu ba bi adompa bi entimi bi kura te kura furu ka enzo enye machine bi o onyankopon ma nipa nim die nyankopon wa ma nipa nim die ba eye suatra oba medimafo ade machine pen se epe yale a ewo mogem machine bi ensa yale entuba medimafo a enfidie ni hu yale a ewo mogem pa ye de eduro na eba be kan na ebiduro no ya ye biti se wo wote ho na ya sheta mato so ma me wo de 3 hours tana me sani for so ha don hwere me ensan so no se ho nyankopon tiasi no de ebre ama na koa Dr. Tam da so o de ne bre wo to so a empa ho na obema bia anopai o tie me na nyina na ho ensepen se me se bema wa ye mre wo mpem bema wo bema awuo entumi nya adwuma bepie mo medimafo a don hwere adionu nan ebe ye adwuma bema wo bema ni esha na afo akate se pen drive na wo hu na mane no me ka kire anopai se tie ni yie se wo bepie mo enna mako enum obema no wo hu se size yi a wanyen eya wajai edro no yusuo eni wo how be eya bibidura onyankopon de ache Dr. Tam no se onfa magana fo kwa obi tie mi wanya stroke yale wakom ya bebre bast na pomuden enye wonante obi a wotwam papai wayare pen busa wona modu enti wo kwa na baako no utwi baako no fam kakra safo no ana mihia wo pa obu ha enka de odu ezenka watimi kwa na dwuma ba essence ne nanu mu odunti no essence ne nsanu mu odunti no essence ne ono ne nipadua no enkoyie ma no na yese ne ho ato no enso na watifia onkwa adwuma wanya stroke na pese wusi wudadam upesa wonante se kane no wonante na wutimi yi akea wutimi nante na woto abasa kama enye baabi ase tam da so obi obatam da so obi obatam da so bia eye ba akopɛ wo mayimu ebi ni baabi furu bia biem ebi ni baabi biem se ne bra so a yesi August September ye bank man enti anu nkyere se wo twen wo me ba jodi ye ya le se Dr. Kraso wo ba Accra enna echena enka se me twen Dr. Chena enna wo yare abra kuma se ebu akwa agogo ni enfa tam ento so ma udu kuma se a ba bia jini bia so wo kwa ebu akwa udu ebu akwa so besi police station we see police station wo pe wo pa bisa police fo no me kwa tam da so on be chiro ye number no ye 0244 77 4282 and that's 0500 727215 yare safo any ewurade na wonam Dr. Tam that so obesaw yare mo nyame